if you will, no brother, ya, and mammy be bass, sorry. And a decent bass, because a decent revelation. When Yankupon ye a hintasimedi, a farmer, men will say, ye be pons on you. Mammy, oh, be bit you. No, I had your money, ya. Enti every age na we ya fa bone che no ana ogu ahome se me de bone be che dia je se me kunu ni wa bajo media so no wa dance kakra kire wo hallelujah asoli we na obi kunu obi ne yere te wa na aka kire ni kunu se menya nka me kunu ejidi ni ba me de me nko jidi na se obejeli ni kunu atena asoli ni se de wontimi ni bone and when you can yamida a disseminate by him. And a mamma said, so be jay, dear Bemano, I just oh ha. Let me see, and you are someone I hear it. Joseph ABUAKWA or some Pacani, one has some see also. Did I make an yatro? Okay. And a mamma sorry, sir. Okay, you could see upon sorry in a new crew bar. Bama ne bana mase owura boni bia waye bia kan na gidi asori ne yewo no o se waye boni na ne boni ne se wafa ne yirechi e na oba foforo akwa nkan ha adwene wo na ma res awo se mewu e mema bi nye wo awo se mewu pa ne se oba no enyin sen ye no ofa oba no fi baby a wote e betra na yire so se ni nua ba ene na yire nyina hwe oba no ama oba na wu ato na yire so abra ya ne kora ama ma bi e shege ba hallelujah amen o Kristo ni asem na me gan yo ena hon konkron investigative papa yi ena o part odi ko to biagu fom se wadi nkwase asem nti wade fa bone nche no ena ma me say iti sana tie na obana one na wo no one ba ye nche no ti okọ na chi mu say onya obehwe be ma no so na me say nya me office ha ento nza ye tunifo a endra oba oso de nikun bone a che no say nya konkon a enye no kware gidi asori a ehintasem we enedi ka say amen tu pia bontin a mabra nante so mo mpa asori mabon so mo mpa asori if you say oba be kan bone me ba anamba su pia so be kan bone na no mi twam aso opani asante ono nkwala ni biba ko say me ba asori o me ba hwe na ma ncheme ena wa amaka me bisan say e de ye nchew na ye de a enye adwaman ba go be ya hallelujah enso be buse bisan so no kwa asori o mama ye mfa enema boni bi ense Kristo din na Yesu Kristo oye mobruhufo ene odomfo enti wote ha o ma ba bi boni wote ha o ma ba bi boni na no obi ba na ase asori na waware ene oba asori na papa betena ho papa yi wa she coat bi patonya wo de na wo de wa she braces enye coat eti what wa you say di for craft friend na oseme na me ade wo hini bi ana otumfo bi ana me ena me tena ase di mangasa na me ka che di for say mo bi aha no mo tena ase eti ye preach no say me ka say ya na me say obeti ha kra bonsam amanifiefo anu agu na num bon odi akọ hospital sa onye ohia oje age se gidi to me ene beti age no ye pon ide no beje me number ana me so beti chimi ho agu ni so be mi wo se wo mu awurade a me so me mu ka se amen na so ye hia ye asa mosa emrante ba ye me se Nyankopon se awurade mo nipa tu kwan a o mi akwantu opono ma mo amen masa je so din na ga na edin awurade mi akwantu opono ma mo I receive it. Kaka. Everybody me akwanto open mouth.
Ko braba ko tie che ohwe nanim say ya America be fata said washa was person no America e be fata Ghana moa Ghana moa everybody on kai na yeshemi na meda empani ene asafoma ene akra ne ahoho ba ye nyina ase se akwanya menya me de ka onyankopon asem de akere wi ubeye din bretiawa na watie asem awurade de wode mawo ebia na ye wa wasem na wahwe so asakra wadwen ene menya kanya medin da amen oh ene menya kanya medin da amen yeni komo kakra ano papa ebedu ana onyankopon ka de ehia no de kira se yen kasa kire nsafoma no ene mpani nyina se yen nanti odom pacho se sa na onyame nam odoso ebehira asafo yemfa obufu ofia emfa ma sore ebia na ukuna jejewo na me problem pa ni o miwra no se omunya ntokwa ofia me na mo de ba mesu ukunu jejewa emfa ma meso woyiri jejewa emfa ma meso na so onya guguduro ti bewura nyame fie pa na wajai oya obi ewo mu bia to atwene na onyame anim ne yewo hallelujah amen oh hallelujah amen jidia soli ye nhia wa soli mu a hon konkunu bedi agoro obi ani a onam onyankopon edin so di agoro nemom ye nam awurade asem so tu nyankopon mafo se onipa betwene ho afiri di entene ho na awurade afa yenso asai obonsam enyuma mante amen amen asem tia ho konkro kasa yenti yewe asem bi o 1 Timothy chapter number 1 verses number 5 na yemfa asem we eni nkomo kakra amen amen pato we bia kama mintie 1 Timothy chapter 1 verse number 5 akyerɛkyerɛ fo atrofo kan babu na afutusɛm yi butaye ne odo a Bible say yewo akyerɛkyerɛ fo bi wasase we so me ya atrofo sesei mo pese mo ya ma Yesu Kristo din ne ne moje obehwie guye no eye kwa Ghana sofo no bi o modi Yesu Kristo moje obehwie guye no edi enkwasiasem uba po na nya sika wi a na ato ne nkwasi akeka ti akono ni anigye wo nyame mamu no esai na no konfo bia be kasa se ono onim Yesu kura chen Ghana asofo no kwasem ehye pa efisame so me Ghana asofo ni bia ai dintia akonfo kura nya de Ghana asofo ye asofo mi onipa na go ka be kan yesa no kwasem Bible say wa chechefo bo mo ya atrofo pa se obi hye nkomotora anya no hyetia wo ai o hyetia awurade sa na onyamba bebu aten kwasem se di obi anwuma etie hallelujah amen Yesu nye obi ade o no kwasem ti de bia me ka kire nyame ma adi ahyemu se me minimodifo a oye onyankopon difo a manim nie onyankopon fa ne so yensenkyerene ade ne nsabo ebo maami bi kokosei ema aboa no mo se frɛ no do so fie ne bazai akata kire epie fi ne nu bai saa difo yi wawu akwakoda meti difo bi nkama hu no oni timi ko tena aeroplane na wakache aeroplane se pilot ne spark ya ma na nyeso this onu yi ne nine but the man got here he was a major prophet no so Africa on fait the bensi idahosa oye ensenchani bebiri onu so awu yere eko mewa nano TB Joshua eti
Etimi ma obi pompo esi ni ayira. Say editing o say AI o. Ye ne enim so onyame tumi ade nyina aye. Sa. TB Joshua so wawu akoda. Enche ye. Yen ye difo a ye gini die a onyame nam ne so atete ye difo bebre. Apostle the late senior apostle John Owusu Echam. Wama onama gidi aya kono e won de penso. Pacho wawu akwakoda. Hallelujah. Amen. Eti adum che bewu akwakoda. Obekwakoda. Ebeneza bewu akwakoda. Onso beko. Mama nya mo se de mumu. Obi abewu. Enu tira me pese me de honhom onyame de ama me no. Ebetisi mi nua. Efi se ebebi beba mewu na makwakoda. Ka se amen. Amen. Wa woti yi unsu bewu akwakoda. Eti yeshia ebritiawa ye onyame mu no. Etwa se yama yensem nyina timi no kura efi se acheche fo atrofa doso. Etama ye se Ghana no wotimi na se wo sum nyame a ase nyame ko ya de ketekete bi. O ya de ketekete. O ya de ketekete. Ka ba na menko. Na afutu sem no botaye ne odo a efiri akoma kron. O se afutu sem ne botaye. Mo konko se me fama akredi ehye nyina ne botaye pa ne odo kro. Odo a efiri akoma kron. Odo a efiri akoma kro. Ne ahonimpa. Ne ahonimpa pa. Ne gidi a nkontompo nimu. Ne gidi a nkontompo enim. Mante amen. Amen. Oh mante amen. Amen. On say akonfoma ni nyina asha ase to Christopher nyom. E mo TikTok no. Bo say konfoba no ye praises. Aye. Ewa. Aye. Na no konfoba bi very nice lady. Konfoba na ojan aso yeso. Abati asemi o. Eno oye me ye dada nyamia. Ofre chichi dia dia. No we dia asem na ba Ghana. Eti wote wa na wa bi yo say se konfoba na timi tu nyamenyom de a. Woni nyankopon tem wa asomdue. Enya no kore eye tro. Eye nada. Asomdue ni ho. Eye nada. Ubeba na bi kita Bible. Eye nada. You say, omoya no ate na bosumfia no de gidi nyom na ba ko de gidi nyom beto eho na me say ayeka ko wato dwom na de gidi nyom abebo awuram enyeka ayeka na no ABUAKWA ya na mi twam a na bia baabi o say acho after church na omo bo do yamri bro Jisha muni what they chedom who nyum na aba beto nanka kura ka to one day kura ne ka say no mai aye everybody kai amen Bible say o say sisubio na kasa ne me de pa na afutu sam no botaye ne odo a eye oda efiri akoma kron ne ahonimpa ne gidi a nkontompo ni nkontompo enim data nyame ma oman ne so pe enada o ka me kura wonpe o ka nyame asam no kura wonpe nokwasem Sa wo yem pa bo se nya de jai so fu pani bia papa nyame so wo beka pa nya sam ketwa pa bo no nipa ma wo baba ka chon se akwancha ba se fa kubemra ai na eden ya ma papa nya ko ji nkobi nkonya na mu tete abonten wo di kube ba ba yeyi akwancha na kube yedi wo ma nka do dua no nkonye yi anko yeyi ko yeyi arian ne to aso no yes eno na ebinum atre ho Sansem when ebimu atere ho adane ko nsem huhuo mu o ma dane ko ensem huhuo pese oye mrachirefo nanso wonte de woka onte ensem a woka no ase ne de wo hyemu he nyamemba wadi ahyemu no kwale gidi asore ba homeda ye ewurade dia homeda ye ewurade dia ope osofo a osobeka no kura kire opa konfo beka no kura kire opa obeka cho se memenda
untouchable day. No kwasem. Yɛmfa memende ni agorɔ. Fe ni agorɔ. Yɛmfa memende ni agorɔ koraa. Ɛna nyame aboa no wayi homeda sɛ wode bɛsom. Sa. Eti ɛnyɛ deɛ wopɛ wom. Awurade me ntia sɛ da. Amen. Ɛna da wo. Wa wosusu wo sɛ asɔre we na metimi akɔ. Ɛna wode wo ho abɛdwon a ɛma obi ɛna da. Ɛsɛ baabi a wote no. Wo hyɛ gidi atade na wo kɔ a na ɔmo serew. Ai. Tuntumi hyɛ gidi atade wo. Wo si gidi atade a na ɔmo serew. Efi sɛ wabrabɔ ne gidi no ɛmfa. Because etimi ba wo mu ma otimi ti gyina. Gidi ni maame a otimi bu ne kunu. Na wo kunu hyɛ fam. Meme ndadu no ahyɛ atara wa betana. Abra wa bu kunu fiada. Na o dada ho. O dada ho. Abra wetimi ahwe wo yira som. Na wa hyɛnra betena afefefe ekita microphone ka nyame asɛm ekita microphone to dwom hyɛ nkom abra wa bo yere Bible say o dada ho No kwasem. ka say amen. Amen. Ebi mitimi ka kasafi bi a ya ese de bonsam de ba wiase pa fon ka ayekɔmɔ ba o Ka fon ka pa obewo fun sisi a. Timi tini kuna tem na oyena na awo ba na wadan ne ho ani. Ai. Abe mi wura me de odi bi di me de mani pa nyina hu sɛ wo yam yo. Ɛna last me gyina me kan ya na mo sɛ mo ne me nya adwene ife bebre ya hya sɛ ne me ya adwene. Ne ba Ai. sɛ wo ne wo yiri nya asɛm na sɛ issue asi na kasa ba na sɛ bra awo ba o mo sɛ ma awo no ɛmɛto sɛ asomdie wɔ hɔ me wa ɛno entity ebe no na sɛ awo no bɛ sɛ asomdie wɔ hɔ a nyame bɔ na sɛ ɔkɔ a masa ato aso nyame adwene Dabi. papa nyame adwene Dabi da. me wo ka fo na te wɔ no asɛm ma ye ntine me dance me di mu dance yesam ko me wuo Yo. because do feels me wura na me say ai de esi ya na me di mu nkomo No no kwasem. otimi kyerɛkyerɛ me kama every ma ye ade a otimi sɛ atia no ma nya ade ɛna me say ɔfa me bɔ ne nkyɛme Ai. ne bu afu me ka hwea wontie Kwasem. so for ma me na emu nei Asole baba ye den. asba me get 10 years ni o Ache. afei me ka sɛ ma me wa bia onfi me Ai. me ye bia je sɛ enye adwuma de mu ya ne sɛ kokoko na sofopani a ɔtete me Ai. ɛna ba bɛsra he Opio. to bedu ya na sofoma me ati ne no ɔseresere ɛna ɔbɛyɛ me wura pani abo na me hwɛ wura ne wan na me so me mu na manim yɛ sɛ mete wɔ no me wura te wani dia jai papa me hey mama Oye, do me do you. hey oye ya na so yɛ sɛ ade wodi fo wani me nyame fɛ na me sɛ fiti anɔpa yi makasa wo ba ho saa wo mfi me nim de ti me papa pana choma me ɛna sɔfo ni tu yɛmfoa owie na ɔde na asɛm no bɛtɔ so ɛna ɔkra na me sɔfo ma me sɛ wa nya de ne wo senka ne kwa asɛm yɛsa na me sɛ me ma ne kɔ yɛ ka wo boda so afu nye sɛ yɛ yɛsresere no me na da wo No kwasem. ɛna da wo obi timi kata nani sɛ yɛ asɔre obi timi osini nua ba no to bu nani chi ɔne ne wasɛm bɛ 2 years ba nipa ɔne wasɛm kɔ em so ɔne ne wasɛm ɛnyɛ onua do heaven no kɔ bi ɛnyɛ yie Kwasem. awurade nhyia ɛba onsa nka wo deɛ Onsa nka. sɛ wo nua yɛ ɔbɔne a yina tɛ kete Sa. ka kyerɛ no ɛnyɛ sɛ na bible ka Sa no kan no.
na gidi ni a wahia ni nua wabonten na wahu se oba na watwam all because of say wanene wasem ewa ai ene ye nyina betena ase ye ko heaven abomu beda yi many come from Boko say, I'm what the home many cousin. Say, some what dream or come ye, not if you be drew on Yankupon chair. Obe I don't prove your mouth. A ready person will see a yen, sir. A ready person will be a crabby mayan. Ready person on my and so. A ready person will Jim Musubone turns be free your moon. Now, me preaching, sir. I saw the way, yen near free chili bantwa. If you say yen, sir. Say Yariaka Obia Neba Washia Canono, where you Maya Fino, the Catanas will be in and what on. It's yes, yeah. Oh, when you're a Jumama, I am a person be saying a median munyam. If you say, or time for Jenny, Esu, the Radia Romanti. We ye film. Amen. Amen. Come back, was I? Eduna ebin matre ho. Adane konsem huhum. Ebima dane konsem huhum. Pese woye mlakyerefo. Pese woye mlakyerefo. Nanso wonte de woka. Nanso de woka onte. Ne de wo hyem. De wo hye kura wonte ase. Na yenim se. Emla no. Se obi di so. Se onipa bi di mra no so. Se de tie a. Se de onyankopon ase na. Eye. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Eti yen homeda yensi niama. No kwasem. Homeda yenkwa yi. Yenkwa yi. Last week we share black watch here yes no. Ah we tia we share white. We ya kwankwa lo bi. There be. We ya kwankwa lo bi. Na nyame amwa na wona mayi na se ya na tim. Asole bia wona doctrine na wa hye wo. E na wo se ubetumi edi so. E na wo de ho abedon. Ba do tia se. Eti enfa ho mato se Pentecost for cry ye say no. Ena onyankopon gia wode beji nipa no wunim no kwasem o tia se you don't know entra kan tell me say onyankopon be kunkum materisifo nyina odifo I won't say that ana enfa wa dwene nya wo say wa betre gidim ntino okọ heaven wa wie there be Anu a Yesu Kristo otalibia so obi a wa wo preach kache we suanfo ne se o church o masalo ko wu so obi a mansu a onyankwa wanga so obi ani communion a onyankwa so we ani me honam anu me moja onyankwa da wanga na waka we nyina wie na fi wakwatena dua so ana ye bekum odi boyi ni baako odi ni baako na akwana se mo busa Yesu nso no wani Yesu atamo woni de Yesu timi ana o ka Yesu se miwra we de bia bedu de masa na no won ba che wo na ka mu pia wato Jerusalem abantantin mu no o fa mfimfini be wa iti kan na Yesu yi de miwra je ho na de waka mane na Yesu tiwo na wanyam nani no hwenani akwa wi pa obi na anu unyane Lazarus wedi na nan firi wo ntumi atena se ndua so sai hwan sa me ade wu amane bi wona so wan kiki hu won pa bom a ho Yesu behwe din amane na bemene wo ti sa na Yesu wa be masa jare o cheche je ho na jiye na kwa ba kwoto ona enhwe ni mu no say ye kapa ka sa kwa na enhwe ni mu no sorry owura come on to na ye bone ho ka ya na ye zaga no owura ono ka se Yesu edi bone no o se je ho na jiye o asema boy ne kan no incense na de nka wa papa oni ne Yesu atem onim de otumi ye sa o se masa me ka che open Yesu no bo sa no onye hwe no kwasa ye de bone ho asotwen le yenye akwari nya kukuduro kate
kan yesu say yesu eh say ko wa hin mu a eya kai me within short time papa bia na no kan ya osewo ene ya wo be come up paradise bosempa yesu say udu wa himani mu a eya kai was ne ya wo umasu uni communion wo be come ho e wo paradise but modern ne prove onyankopon gini tum se oyenyame ba gini tum se otumi ade nyina ye sa gini tum se amane a wonam ompa ne da no kwasem dako obekasa wo abrabo amen amen dako obekasa wo abrabo no kwasem papa we di onene nama na wa hwe ni ya o wodi ahomti be kun kura within short time was sign one mark akwa no right oh me no ko help me straight the bible so munyina wu asem ya no so na said the okan no sa so na ye no kwasem hallelujah amen said the okan no sa pepepe e na ye ozai rabi nya sameche kan bible na me dem on nko na ye ni se emla no so obi di so se ne yete a so woni pe bidim na se de yete a eye na oni no nim se mra bi na ho ma otere ni oni pe bi nim se mra bi ni wa ya yire den ma otere ni na eda ho ma mlatofo ote emra ya sha na yesu kristo be twamram emra na ma obi o ya de yete ni o ai Ghana constitution ya sha de ato na emra den no eda ho ma mlatofo se be kenkan sa amra na obi atomra no kwasem emfa obi yire ukofa ni aka emfa obi yire omra de akyerew ni de akyerew ni akyerew de wose ye wo ai ana mebwa no kwasem constitution ka ye gitum banyame mra nya adwuma ene ye kekansem hu gunyankopon asem so se mrantie nyina akoma tanye fi nyame ho omu na kani sura ewo mu kra ebi ni ho biu didi a onso didi atam twampoa kansem ya ye mfa so sika solema ye nyese ye nkase edi enkwa na mo je mu wiase amobae edi abra asem a wo kanso nye sa na tie kwasem so wo kire bi aso ne ba bi ya owu a ye diskani be show la me wa obi onya so le ba kwa be wura akwa pa yiti mani diskani bi no kwasem yeti kasi ni freni bi abadan yi mu nya diskani abra onya jidi ni mo nya da ye eti aso le ba so yale ye mo ano be bo ano o wa mane ma ye nyini frim eti eye die nkwa na emrantie be 200 a osakira wo mo no na asem ba ko penti no mo nyina agyae asa kwada ne mratofo ene se ugidi ase ya ko ye ugidi ni yie amen na awurade nsiesio amen why ya awurade amanya ni ye hu no ye fa nkom hye hu na wo kra bia ye na awurade asem so sa na watwe ho afidie ntena ase wiase mu nsem na doso ese na no abrante ya okonom no fo sie 4 years no ana be 2026 no okonom no fo ni sie 4 years ana 4 years boni nsuma o wanom no fo no 4 years ana ye hunu ye ana oye se o tia ho kase de MP me ba ebia na MP nti wo so de na no obi bo odua na ko nso koda na yan sare ma ye fie dako bere ebepie ene na apie ebepie kwasem epie fi asoro we nkofo mbe oba na wonyam no ye na difo nyankopon timi chidi odifo bitimi chi oba bi din ba nim se onyam na ma ne ye miensa die na kwantimi ncheke ti se onyam difo onyam mema no no nim ne miensa ifunu ba ko na ba ko ba oba ha tsa oru abra home ne so de oyira base enwese nyinsa na ye wo a ha nye die ni office o osi so for enu kura pa me pese ka me hu se me no so fa kwa so so ko no am nyakwa oba
eti se me se nyame ma dia hyemu mama besra ye so obi ehye gidi atale bi no te TikTok no ojimi a enye gidi asore ya tie nie ebi si hye nseka hye omo saafo enye gidi fo a tie nie ojina nsuo ho no ase nsuo tumi bra na yes oboa oye kronfo ai o te gidi me komo de no ate no kwasem okopedi obedie me why Pentecost of Penia o kuromu a me want the number why my friend adechi no so aso da ya fa me ho ametie eti me kase maso da ya fa no so betie no kwasem eti ma na hu say gidi asoro no ye nye different society fo ye Yesu Kristo ba ko na ane ya so no no kwasem kase amen amen asole bi wasoro a no wonim no pichi wona so de mam when man ko gidi fo no mam ko gidi fo no ana last bi sham maza me bo pa maza de o yire wasaf man nyema ha no mba mpabo no ma wo no ma ji asided adwuma ye yo wasaf o man ho no nya se ketwa o jana so dem na so se onyema ko gidi fo no ai ko oni adaje the kwasem otonton ties nya de adenti oni tie on work watch night oni tie na me du be du na se hu se akola no klubu oyam mpa onyame ompo e bato oyam no sa akola no sole no kwasem ya bota no no ai ka se amen amen ni hum na nte se mani ji agekwa hu de menya kam nyam ya gidifo ye gidi be fata o ebia na nya wonye difo ebia na wonye sofo ba oye abusua ne basa no kwasem oye you are the Joseph for your family Joseph una be gi abusua ne die gina ho sa kukuruhia ase a obra kukuruhia ase nyina no ebia ahoɔden nyina wo nsam pata jase kwasem enti onyankopɔn pese wo ɔsane no so wɔ nyam na mabusua na yiye bɔnsam so nyame die nyam kan me pause na emra da ho ma mlatofo emra da ho ma obi a wɔto mra wona won fali nyankopɔn enipa won fari awurade ne ne bɔneyɛfo ne ɔmo ye ne bɔnyɛfo wona won ho nte enipa ɔmo ho nte na won ho agu fi na no na akoa bi ɔsɛ fɛ konfo show boy e the bible abegu o e kaseti awurade sɛ nkosua kora ba ko won fa so kyɛ bible what a foolish word unse awurade enku no ɔtenkom meba eka ye nya so fo nkonkon akɔ kawie kwana kyɛ na no akyea na so nyame anya ne saa o banam ni tumi na ho wɔden so na no na osuma asuafo sɛ mkonko dia aduaba bi ɛnom ko dia ayuo na ɔde ayuo no gu fam no na ayuo na hyase ɛyɛ frɔmfrɔm asuafo no sɛ wow ayuo yɛ fɛ ɔmo da mo ho ba yɛ no na enwura bi so piepie wɔ ayuo no ho ɛhwa pɛ ɛna Peter bu fuye no se miwura hwan kwase asɛm bi a ɛkɔ so ɛno se adan wɔse egu ayuo no yɛhu sɛ ayuo ni ba o but enwura bɔni bi nso abɛfrɛ ayuo nim oje Peter na bufo pa na kasa kyerɛ Jesus a o ɛna Yesu ka kyerɛ ne sɛ nti Peter ka kyerɛ Yesu yɛnko tutu ana ne ko tutu atu agu ɛna wɔse gyae munyai woni mi to ka so nyai sɛ mu tutu woni mi to ka so nyai deja se omu tutu wura oni mu die nti okase wonyai utwable no dura hwe Peter wa charge akiri Yesu no na ne buafu enti so obi dia bufu so okotutu nwura bɔne afi nwura pa ho a abufu ne nti no obetu bɔne no papa ne bi afrem ɛna ɔse wabufu na no ɔden dodo wabufu no enti obi a ɔdɔ bayere ho bia anya abufu no dodo wadi ani da ho ani abotere ba to nyesa obi a otwitwa kokon krampan bi anya bufu o wadi ani da ho ani abotere ana nyesa it is all the sa to me na ma asofo say yen de betimi handle with this it yen twitwa krampan bi e beba nwurabon nwurapa bi a ho no odi to me na ma asofo e kotukutation natural Peter munyai anya sa na semu ye mari say ne ma mo kwase mu kotutu nwurabon no every papa ne ho a mudi abufu betutu papa ne bia fram na de ti munyama ni nyina mo munyini ti wodi munyai
Nani nyina munyere. Enyini. Kasa we kasa anu tene. Efu pa wado. Eye ayufu. Enwura bone ne enyina bom. Nya betew. Eyo ni be so pa batentimi nso yi. No kwasempa. O senti na Christopher ya brasa no. Ti bebia bedu bia no tembia enwura bone ne nso no na enyini ntentem chen. Papa no. Tu wura nya me fia, baba. The word of God na Yesu Christ proclaim here ewo Peter mo penso no eye adwuma. Eti why nyai? No you want be say the way enwura bone ne tinya kanta so na. Bitwa papa na to adwene. Yesu so say papa ne no so. Ka say amen. Oh ka say amen. Amen. Ene me na onyankopon asam so ka kire wo say asante ene mame beki Awurade ayɛ madawro ma ama mo ba na wahyɛ mo nimonyam na no Yesu Kristo kan kasa bi abra otu nani a ɔhwɛ sɛ ya papa Abraham na Awurade Adam ɛma no Kristo mu ɛba no ɔkasa Nyankopɔn nimonyam ɔsɛ efe na Awurade Yesu Kristo abɛdom me sa bɛ na wawo sa na ɔma ne set no ɔkasa Nyankopɔn di nimonyam eti mesɛ Nyankopɔn ma adi ahyɛ mu nyina sɛ woyɛ abrante na wɔ ha na wawo a hwɛ akwala no ɔte hwɛ no hwɛ wo ba yi o bɔne ho ka manisika because manisika kyɛne suku pushi no fa nyamesom ewura ne mu deɛ wɔpɛ ne fama no korɔkorɔ no ɛma maame ne ho bufuo nti ɛnto no asawra mema bebere sa no motie ne yire ya ne bɔne no da sa ne ma ɔboa ne sika so ntia sika sa o yira ya bɔne dia sɛ kenye nkwara na asɛm me wa me ka kyerɛ mo kom kum nyina ɔboa I can last 100 cities or manage or manage sika ni bia keka sa nkwase asɛ ogi sɛ hiafo ya o mazamba na sika ni ti sɛ desperate abegina sɛ me ba mo koma onya da onye Awurade nom ye amen nti wo awo a hwe wo ba woti hedin na akoye adwuma obeda abo na na obi nyim ye na wawo a emetena ABUAKWA wo bebere wo ko beda abo ko gye akwala a wo hia be me oba bia wo sa te akwala wo sa pe oba aware opede onwo ye ayade o nyame ne wo bi ka se te ba bia oba wo bia ko gye no na omo ye nhira okay Psalm 127 I was in your former by Yaketia. Lokasem. Baba. Aye. Onyankopon na ketia pa yidi tia ne kase ye be wo ma. Enti so nyame dombo na ohwe won nyama wunya ba. Enu nti na onsem onipa bia. Wo ye de boye ni o. Wo ye papa o. Wo ye konfo o. Wo ye bosumsum ni o. Wo ye okoto eba. So wonya kodi agura de baba nko ade a obema obadi bi. Ananya sa. Obema obi. Bon sem se ne di anyam. It is a wo bi a oye konfo etimi wo ehye nyame anuonyam na oye Kristo ni owo na se wonye a ubenya amane esere se mo me fa kasa pantete nkwala no edidi atam ne no me na doso obebre pa kwase ampani be mete se aboa ugimi aboa ebi anu oye wo bisu timi di ne batam sa wanim tan uti passe se papati sister obebre wo eni nkwala na tam maame bia menim no wadome ne masama ne manyina abrabo ase puni manua sa wabuni manua sama ne mabrabo nyina ase eti ajanom mamu hye mo mabufuo mo fa suo ne ampopo ntete nkwala ne yie nso ba ya 1 2 years on bra wo bre ti try se oba yi akwala ne fi sa bra na wo bre ne makwala ne san kofa mu bi na amaye musuban ka se o papa kra babo sa nete eti me mani abre se pese me hwe me ma me na pese ka me ye doctor kesiye pa uti ase doctor kesiye the whole world e come na pese me hwe TV oh heard ye abra ene ye boje kum na me kan wasemo me pese ka the whole world ante me na me hwe TV ora me nyidu ba me hu problem with TV
Training. Etika number say can me school pan can me training. Air pollution. I say, Baba, man go school and make camera for boom say no. Now make camera for be na me go do fe na me baba boy say, da, yen kan say how. Kan say. Na me say kwesi ya na wa fele won. Na me say you can. Just o say me out na me s ni problem. Na me say enya me kwesi, nya me o. Me di book ba ko pesa me man ko class 1 man ko class 2 man ko class 3 chama ndi emuye ndi nye Yesu adawro mpa ke metima kan Bible man ko class 1 man ko class 2 man ko class 3 na man ko class 4 ana me fi class 4 man ko ana ko class 6 me mitimi tena fi anya metima ko bro school mo la enya no masa o mi wie JSS na ma wo yi si wi ana me ko wure ni nyina ko cho BC mi wura onye hwema nim din ni ahwa yi ni so a asem emfata me na me o obi a me teacher be ma po na wo busa say hey why is Caesar me to hwema nim but why is Caesar just wo me an wure ni nyina ana me yi ni anya mistake ka me jawo yi no oh na me yi ni nyina bra wo de hwede wanim be o pasa me bo a me wura be ni nyina ya obo hwe pani kura hu. Ti se brawe na me famu dia me mpesa nkwala be fa sa trend ni mi ti me push wo me push sa ti bomodi so be pia wo ma ote ko Bible say ejanom e pade asie mama na wonim say hwa me papa nhwe me no say eya ne forta atemuda ya mbegusa no question all recording no to enti wo ba no anhwe na ya recording ato wo ti de meka ni o ya recording ato wo mema na me wo mo so pete me gina mo so say mumu tenesi kan ba na mo de bi ahwe ma ana me ko akakra na me nyina ya wai amen amen me nyankopon shira se mbra mo so onyame nya ho nya na wo chemfi mo so amen me so nyankopon kwatenten se mbra mo so amen ewade hwe mo class no nsiesie mo amen ma me je so ewade hwe mo class no nsiesie mo amen o mi tete apre mu atoto amen me nya date ewade ma usika na sefa nyamiso tete nkwala no amen oje fa nyamiso tete nkwala no obi betimi catch obi say kafra mpani obi na no kakasa we ya o unchali wo akwala bi wo na ne ma me bona na no ba ku bi omba mani mo ba cancer na ma me foko on say foko no me yakwa I'm so wow na mama na bonu we hwiri mo bonu mama yesum tew na mama say papa na so me mfa ho onfa mama so me na me onfa mama so na o mistake so de ba me so a de mu yaso wura office wo na wo fa you know udru me won mama wo I say grow boss ah emudru na wo fa le kwa yesem hey me bo wasu fatu cause my way no the shin mama ti mama nya asem amane mama so promise me ti mama wu na ogina demo na abashe bone no wo kira kwala na me tu ne fo ne ba no keke me tu ne fo na no wa bone ba no pum akwase hey obeku no se tete enkwala no sedie ese onyame sompa na awurade ama wa mrengu minim se tumi bi wo fie kura soma ohawo de ba mofra ne so a nyame su ade ma nkwala ne timu awurade ma obonsan fidie nyi wo awurade Yesu Kristo onfa asemtie yase no me bi adom promaye amen na ni nhira enya asafoma ene adofo beja abofra yase de nyina ade a Yesu Kristo ene homeda mu se wo soma nhira awurade hwe bi mu yeso da amen amen